Sabi titi wo bika titi wo biche yehwe Berima Osei Kwadwo Okonwia yewura mamsehene eye krobia asante kotoko hene ne brimpon kase awo asante mantamu na enne o maame aba be kanensa ewa ha a enne o maame na kokofu manhema ene brimpri wote ne ba enchen a enne wodi ne ba afinhyada na wonye ono ko ne ba woni wonuanom ene ebaye a wo nyina amamre ne amane kwan so sabi kotoko hene ne dihye eho ka na de se sabi adihye no nyina so eho aka enti emprepre afinhyada ena nananom ababetena se ewo mamensim fiemu a wo edi ewo amamre ne amane kwan so na sabi say na kokofu manhema wababetena ne ba enchen a ne say amamre ne amane na ekoso adofo nyina so eba de ensato ensayema babechia abusua sabi abema kotoko hene sabi afimu sabi wonyina eba na say bi efra tuntumu a na je say sabi bi wo hono ana owo ehie mu ana sabi wo hono so ana eya wo eda so ewo ni say nipa efri mu na oda so ewo tuntumu say ebi efra fufu na say bi kofene a Jama shafo yina akwa basronko kasiba Doom TV so enne Doom TV abon kontina ba bepiem ewo asante mantemu hanom haya na ewo na enne eye Berima Osei Kwadwo dodo na afre na Panther enne eye sebi ne finshia da sebi nananom ye krobia asante kotoko hene yero 246 to ababi Osei nyamekase ono ane na Berima Osei Kwadwo Panther ene ne finhyada imprepare Berima Osei Kwadwo yewura mamsehene wonua limpon ene nananom enyina atena se na omudi na finhyada na ene sebi yaba bepie mu ewo mamsin fie mu yehwe kasafo nyini na eta kokofu manhema wone wonoa nati nyina noanenua nati nyina na Kenya sehema na Kenya sehema sabi egu sabi nyato amamre ne amane kwan so se won eye abusua enti enenne won nyina de won edo ababetai won nana Berima Osei Kwadwo Okonwia yura mamensenhene wabetai na chi ai ne wonu nyina abofufuo mu na ne yehwe nananom ho afama na eyefufuo enam se eye efishiadenti ena sabi nananom abofufuo mu na sabi yehwe kokofu hima na kokofu hima na sabi obon fufuo mu ana ho fama no eye sukukra ahofama no eye sunko na yesako sabi ya tinyina na Kenya sehema antmenyina kechi Kenya sehema na sabi onso kasafo nyini no adam so no naso hema santehema chame naso hema santehema achame na sabi amamre ni amane kwanso santehema achame no na fawi hema na onso so atoa eso na ohine ba wi akai ohine sabi ohine ba kotoko hene ba ene sabi wone omame kotoko hene ire enso na etoa so no ohine na etoa so no pimpi no sabi amamre ni amane na yede echemu na anopai ewo Doom TV so na pimpi yebekọ na yesa akọ sabi yura ne mame na tie nyina na kokofu manhima na pimpi wote edwam ne wote ne nana ensa enifaso na wabon fufu mu ene ena eye finhyadenti no emprempren nyina no wonko asori dem koda nyame ase na anopai ene omaba be pfitie mu anu atansadofo nyina so aba ebechia nananom
for eguso one chia amamrani amane kwan so wo chia nanano na empempe wode ensa eto ensayem na yeguso ebomon kaye se amamrani amane adwumadie no na yede esomo na anopai ewo adum tv so na empempe se ye hwe ene ejuo ene ejuo emu a yaba bepie mu ewo mamensen ahemfie ha enomo na yaba bepie eye Berima Osei Kwadwo yaw sebi afie twa se ne ofra ne ntoma tintin mu ene efihyiada ebusua atenase na ebusua de odosonko kese ekobo odomu ma won nyina eye sebi ohene nana efihyiada ne won nyina atenase ne won di efihyiada na asante amamrene amane mu no se ye di efihyiada ye de efufuo na eye efihyiada da onyankopon ase se ye hwe adehye ne atitiru ne anintini won so nyina abonkontene ababepie mu ewo mamensin fie mu hanoma na sebe eye amamre ne amane na ekoso ewo mamensin fie mu hanomo ene anopai yabonkontene ababepie mu ewo hanomo na empempre eye Berima Osei Kwadwo okonwia yewura mamensin hene krobia sante kotoko hene no ane brempon mamensin hene wonua animpon na ne wodi na finhyada ne sante hene ne nananom nyina ababepie mu ewo fiem ne won nyina edi finhyada ena anopai na efri anopai kopem na nwumre de na je se amamre ne amane no na yeguso yede esomo ewo kasafonyini ne so ha wawo abuchi wawo Ghana ha be bibia fra na nyina wo hwe Berima bekasa you are watching us live on TV on the Doom TV na emprempre yehwe efihyiada no na ekoso ewo mamensin efie mu hanomo na yehwe mampanifo won so ewo sebi asante mantemu asante amamre ne amane kwan so Berima bekasa still na yaw ewo mampanifo mu se ebi abo fufu ana se na ebi abo fufu ni tuntuma na je se eye amamre ne amane no na yeguso na adehye no ensoso awowo mamensen efi duamu hanomo ensoso enyina ewo hanomo eye Berima Osei Kwadwo sebi wonya be bi ko ne ba Berima na ja woni bi atwetwe nkomo na boss woni bi atwetwe enkomo ya wotui na yehwe ebrebre yebekọ na yene achame hene awo mamensin fie mu yene no akakodi nkita ho kakra Berima Osei Kwadwo okonwia the chairman somewhere na every woni oniamu enia enso ete hai na ne di na de nyina efihyiada nti na ete Dana kuchua eye gumwa mahema empempe bonsoso ababepie mu ewo ha sebi amamre ne amane kwan so wababeka yewura mamensin hene nsa ewo ha sebi na usa so sebi eye kotoko hene omane nana soso eti gumwa mahema ensa unfaso sebi wonyina abo wo fufu mu ababetai jumadi chi amana efe sabe yemian mo kremofo awo soso wo asantemanta mu ha eno omo awo fidie mu ha wonyina soso de wonsa eto nsayem ya won be chacha nanano na won eba be chacha nanano na amamre ne amane kwan so se ye sha ohene yire bia ye nchia na nsem amamre ne amane kwan so ohene yire ye nchia na nsem enti wontimi nchia ohene yire
amamrani amane kwan so ohene yire de ye nchia ne nsem anyinti na omudru ha wonti anchia ohene yire no na sebi na naho ahofama a won editi ejomu a na de se eye sunkukra kese kwa Berima Osei Kwadwo sebi wonyan baby ko wonya nimpon na kasafo nyine no eda no so no na mbebre se nianom nyina ba bepiemu ewo adehifie mu ewo mamensin fie mu a na de se abamre ne amane ekwan so wonyina edodo sonko aba ne ahobone fufu mu so wona fufu mu na so tia ma na se ninua afese de wonya na baby ko ye na nti na go free amanone aba abeta wo ni achi Osei Kwadwo wonya na baby ko ye na yire sebi obakrofo na kasafo nyine no eda no so no na wone nebusua obakrofo wone nebusua na mpempere wonyina abon fufuo mu won abeta won de hye achi na wone no eye amamre ne amane akwa so enropa nyina wonde asida akwa koma Kristo nti se obakrofo wone nebusuafo nyina abon kontene ababetwi mu wa hanu a there is sebi onwa ni da bichi na de nyina a wonya ne baby ko ye no nti na owa ha a wabetena eye Berima Osei Kwadwo ye dodo na friend Panther ni yire ni da bichi obakrofo na empepe wato way na me abrecha a wo ye obakrofo sese empepe wone na busua sebi won nyina wo asantemantam mu hanom na enne won nyina aye baako se yefumu ade a won nyina bo fufu mu ababepi mu ewa ha na obakrofo ye hwe na hofama ene ne tidom a wo de baaya na de se sebi yawo no kakra ewo mu nemum no wo de aseda piesie ekoma utwedi ampo nyankopon ena anopai nti mpempe obakrofo ne na busuafo nyina aba bepie mu ewo ha edo doso kokese abetai ebusua achi adehye a won so wo mamensen ahemfie na won nyina abo won fufuo mu ne eye sebi finshadanti mpempe finshadana ne guso won nua bema won dehye afie twa mu no won ante asemde abamowu timodinfo de ne nsanyumi no eto won de hye so ma no won kopɛ ne krabe ewo adehye emusiye na enne na sabi otwedi akɔ nyankopon agi komakwan mu ma won nyina ebo fufuo mu ekɔ asɔre ekɔda nyame ase ena no pɛ enne efiri hanom kopɛm enne na nyumre de na de se amamre ne amane no na yede esomo eti se yehwe won akasafo nyini no eda won so a adehye a wo mamensen ahemfie kɔbia sante kɔtɔkɔ hene ne nananom na enne won atiwo adehyerantie nsoso a won soso ewo mamensen fie mu na won nyina soso abepie mu ewo hanom a won nyina abo won fufuo mu sabi adehyerantie nkoa na kasafo hene no eda won so a won broni be kase you are watching us live on TV on the Doom TV na empempre yehwe se ahofama no ekoye tutum ni fufuo dia na de se eye aya arewo ene enigi sem ewo asantememu na oba asante mantemu ha no ma na se asantememu a na de se amamre ne amane nkoa na yedi ebu oman no amamre ene amane nkoa na yedi ebu eman no na yehwe empre se kasafoni no eba beto empanyafo yi susa no dia na de se eye kotokohene na se emimpon pa na enne kasafoni no eda ne so no Kenya se hema santimantemu Kenya se ne dabrichi na kasafoni no eda ne so no sabi na se kotokohene na se so ho na etwa so no yewra mamensen hene na die nyina kuta nimpo na ete horo ote kotokohene ase ninsa yifa so no so
amamrani amane kwaso Nana Queen na Emma Adofo Akwaba yenu anu nkrimofo awozo so asante Panther mu na Nana Queen Emma wonyina Akwaba sonko kese amane amane kwaso krobia asante kotoko hene no anade nyina Queen moda awozo so amsen hene sebe enu aba ni asabe wone no eko nakana ni aba pa twetwetwo ye sebe asante amamrani amane kwaso no se kase adiase a wono atuase Queen moda wone onua na ete away na amamrani amane kwaso se ene awogo ni nyina bade a ne so sorry na koma adehye ene awogo nyina Akwaba sonko kese enti se wo se Queen na oma Adofo Akwaba ono ni nua Berima afise ne okọ krechi awufra na 2010 no ene na Queen ko asori de ko da Nyankopon ase sonko kese se ene de fishada ababetum wo mu nyina amo nyina abofufu amo nyina so ete ase Mami, you have more cover background for Adaruma, you have more cover about TV, so we do D and a few free a betuga, Adaruma, no matter if I was a meeting the Abnature. Adaruma, Yansha, and ne, and now you won't continue by PMU or her. Now you buy, you know, I'm say, wow, what do you know? Berima, Osei, Kwadwo, when baby. Adaruma, Yansha, and ne. And the year in the fish da and I know Abetan say, this year, Abetan say, oh, Mamma, Sabi, oh, yeah, upon him and Nana Nimpo, some way this brandy. Now, Sabi, on the tea. Now, out of 4 on the jar, on the dinner, can't you? No pay, dear. Ibrina me walker, no pay medical that would show the Amponyanko Panse. Na madana na ayoko abusuanfo so ase na abusuanfo na da omo so ase madofo no na ase nuan mo abrochire e mamsen na abusuanfo nyina meda omo ase ene ye afishiada de metumi aka ne se aseda enkomo obia se yatimi akora na chi boko kama ama asumdua aba afiso asobo no bia so nto ye ne nkola ne nyina ntie da otwedi amponyankopon ase what Roma and combine the patcho me yukune so ya yukune sa the patcho ya unchi and frante sechudumase okay what Roma ye share a day and now the kai wukunu pa eya na okana arewo ashoma me kunu de bebre na me woka fi se me kai be 12 years me fi se me ma me free mu me wo a we me ma me we me bibia wo jade o ye bia betra me chen ase baatan be ma wo ye e ma asede me kunu de me wure ntimi fini da bebre na wo ye bebre ana wo ye ti enka ye de bebre na ya de be kai no me da odoma ye hwe eya na sabi ofimu enkola no hu nkola na sei na osu hu me hu nkola ne dia bebre ya ra me attends me were ho fi se nkola na ti me busa mama na dada Panther wa che wo ma ehin ko na wo kwa wo ma attends bebre me were ti me hu bebre me hu nkola na me were ho attends so mbe ye ne ma bi o papa ye ma wa ni tu ebeti me age nti no dia were ho ne dia wo ho pa waboye obakunfo sabi wasida no anso wode ma ade futu na wode ma ye fene say adofo won so ye ba kunfo no na ade asefo wala mema kuna fo nyina ahyede fi say nya ize say ukuru be free mu mpofuru mu me say nkola nsusu enya ize yanko wabusapeni wona yene no enko kasa busapeni Adaruma ade na wo ka akire ye make akire adofo nyina se efiri se massive free mu
na wɔtweda ombegya yen ebi de nkra boade nyina bae ɛyɛ sɛ kyɛduma se frante ɔde hyɛ yɛ kontihene ɛwɔ frante ɔyɔkɔ abusua na yɛnkyiri pa efiri ɛwɔ me so yɛfrɛ me ɔhwɛfo akosi nyame kyɛ catechist presby Bachani. You go Busia free such a Dumase. Frante. Such a Dumase Frante. You continue. There's a audition in Pong and a Babon Chidom. When you know about ABD official now. No crepa and Masse. I will free Musono. Or by any one, the Aminamigina Hoji Bibia. Iti Masse Nedia, me qua cry, me cono. The men and I are so what food near. The brass said, dear. Ofiri no fat aha busua ni nyina bibia no esi ebusua mu a omma na yehwe afini mu nyina emra ben na yehwe obekunafo a sabi ya wotini suo yehwe edin na wodi nkita hu ben na woni ni di ye ansa na sabi wantini kabio ekita hu a meni ni di ye amantini kabio mi akasa kura me kwa akra mi firi wona oma me ba ne ho besra na me wo faase so ewo ho Ndi nkomo di bebre ye ka kyerɛ sɛ ase wo meba me ba fie a ye beto ankomo so ndi nkomo a me sɛ me ni di anko beba bi mu no ɛna ma antene nka a ye meti ya ne sɛ odumanko awuo de ne nsa nwunwunu ato makonta no so ɛyɛ mase no ɛso ndi me sɛ nkita ho a me ni di ade ɛyɛ ma 7 na me koto no a nyina ye tena afa ako afiri ho na me ne na anye kita ho die bi woda ma ye hwɛ sabi ube pm awo mamsin film na ye na fisha de na wugina busua na anem ada abofo so asa mansin busua ne de papa meti wo so na masore die enti ni se o mama me wo faase na ni anya ne totototo o mu ewa abruchire se de o mosie kuta me wo faase ne me nana no mo no me nhuna busua bi etisa me ya na me wo faase afre wo se wo fa omo de si abrem se me fa hwe nkora no omo ma me kwa se madwuma so menye ya wo faase no so yi wa so tire wo bibi ebesi bi esika omo de bre no ne de omo ye ni nyina no enkanka na kuma a kire se bibia ebeto me wo faase me na me gina oye bibia enti bibia omo de be mani bia no me ya we bi kora number wo me ho a me frɛ wo mo abrochire fo no mada wo mo ase enti se wo mo temenka afia so ne o ma ya ma me enne me wo faase ne nana no ne abusua ni nyina no me gina wo yuko abusua Francis Aduma se edda wo bibia se a wo betemenka se de o mo ye ma ye nyina no ye ni aso o mo da su kuta me wo faase ni mu a o mu nya no kura a nkura ni nyina wo mo hwe wo mo ayi wo mastedie bibia se o mo ye ma ntia ma me wo faase se fa sika sem ne a we de nani ntotoe but den tuo mu na ya ti me da wo mo asipa wadama yehwe yedi ebija wa mo akono asa wo de sabi amamane amane kwa so wo ye busua panyin ne de wo de wanu di sem a sabi wagina oyuko abusua a mufi sache duma se sache abuchi ene sache wo asantemanta mu wadama yehwe wugina busua mu ade oyuko abusua a won so eye adehye wo asante memu no wada Roma wasema etwato ne afutuo bai ena wode ma abusua no de abusua ne de mede ma abusua mi nyina se empanyifo se prayo yi ba ko na ebuo o kabo mu ayimu edi se de nyina de wodo ebetai ye nana ye ba ye wo faase ye bibia achi no vi se sa ayonkofa no ena me sero se entra ho ema abusua no yoko abusua ni nyina na nkabo mu enye baako sane wadama wo faase wonana no ma wo sabi wonana no ma no mo fie no enkwala no sai ena oma yonko ayi let's say broni be kasa friendship no ene omo maame no omo wo fie a omo ne ye na sai na ye na city enkwala ne de omo ne ye ne de sese de na maame ne kura ka me kɔ ho na se mase wo ho a wo pie a wone nkura na kasa ne pie bia ne enu mo pie ntie to da bia wu koduru wa no mbusa se
na da we nkwadaa dey up to date omu nim sɛ baabi a ɔmo papa ɛwɔ ɔso omu susua isɛ mpanyinfo na aka na enim tie ba saa no a na de awerɛhoɔ de ama me wɔ faase eti nkwadaa no ɔmo ayɔ nkukuro mu ne mfa nsɛ nafosɛm deɛ yɛkɔ hɔ a omu nyinaa ni gye ɛma yɛ no omu edi agorɔ kama wadama yɛhwɛ amama ne amane kwan so oyikɔ busua wɔ sɛkyerɛ mo sabi amane kwan so no moyɛ amane ama nkwalaa no moyɛ amane ama nkwalaa no ama sabi amama ne amane kwan so sɛ wobɛse bɛma mamensen ne Berima Osei Kwadwo sɛ yɛbɛse yɛ amane ama nkwalaa no bibi sɛ si ɛno deɛ yɛyɛ ntimi ba nana hɔ ɛna wɔyɛ nso wɔne me bɛdi nkɔmmɔ gyina me twɛn ne nkɔmmɔ a wɔne me bɛdi fa nkoraa no ɛdeɛ no because ɔno ɛti akonnwa ho nti saa nneɛma no deɛ yɛnyanyɛ bato owu ofiri mu no deɛ nneɛma na ɛsɛ yɛde bɔ nkoraa no mu sɛ biribi sei ayɛ ne deɛ yɛyɛ ya ansa na mase wɔ ai ase wɔ mo ɛnam sɛ amama ne amane adwumadie no nso ɛna yɛdie ne nti ɛwɔ sɛ yɛbusa saa nneɛma no nyinaa na yɛhu sɛ sɛbi nkwalaa ɔbɛkunafoɔ ɛbrɛbrɛ yi a wɔte ne suo yɛ a wɔn nso so ne nkyi ne sɛkyerɛ a ɛno nso so wɔ asante mantam mu ɛna yɛno no ɛtwetwe nkɔmmɔ na ɔbɛkunafoɔ wadama abusuapani yɛnhwɛ wɔsɛm a ɛtwa toɔ yɛ a wode yɛbɛkɔ na mmerɛpɛ mu no yɛsaa ne wo aba twetwe nkɔmmɔ biem no ɛne sɛ wɔsɛm a wode gya wɔ busua no ɛne sɛ busua no deɛ masɛm a mede twa toa ne sɛ ɛnkabɔ mu ɛna yɛhia sɛdeɛ bibi to me wɔ faase yɛn nyinaa yɛka bɔ mu ɛbɛyɛ no bi sɛ saa na yɛn nyinaa yɛka bɔ mu na yɛayɛ bibia yɛ maame panyini sese ɔno na bibi ato nko ka yɛ ho but yare nti wɔ dɛm ti ɔno awurɔ ne mpaboa de ahyɛ sɛ nti mafa akwanya so de mɔ mo sɛ yɛ maame baako aka amoako a ne nyinaa ne dɔm ɛtaa yɛkyi sɛ dwumadi a yɛdi ne nyinaa nti obi a ɔte me nka biara no ɛhu sɛ wɔne ba panyina waka wo fie nti bi ɛkɔbɔ no anɔpɛ yɛafrɛ no sɛ yɛwɔ ha biribi bi a yɛkɔ so biara no yɛne na akasa ɛhu sɛ wɔde ne dɔm ɛta yɛti ɛti ɔmo a ɛwɔ akyikyi ne bɛnkyɛ wɔn bɛti nyinaa no mɛgyina yɛ maame panyin amoako a wodi yɛne yɛkura firi yie nyinaa na mu aka sɛ deɛ yɛyɛ ne nyinaa no ɔmo sɛ memfa aseda ɛma adɔfoɔ nyinaa ne abusua ne nyinaa so yɛda sɛ wonya abrɛ ma a wɔne ne yɛtwetwe nso meda mo ase na yɛ apraman a wɔno nso so ɛyɛ kunani ɔbaa kunani a sɛbi wɔne n'abusua anim nyinaa nso so ɛba bepie mu ɛwɔ ha no mu na ɔbaa kunani yere panyini nana yɛ wɔne n'abusua nyinaa wɔn fufuo mu ɛnɛ anɔpa yi wɔn nyinaa ɛyɛ krato ɛkɔkɔdie mu ɛwɔ St. Cyprian's ɛyɛ Anglican ɛwɔ asantemantam mu wɔn nyinaa kɔkɔpie mu ɛwɔ hɔ ɛde aseda piesie ɛkɔma otwedi nyankopɔn a wɔde tutubu nsuo bɔ soro ne asase wɔn nyinaa ɛde ɛkɔma otwedi nyankopɔn na yɛhwɛ abusuafoɔ a wɔn nso so ɛbaa yi a wɔn nyinaa ɛwɔ asantemantam mu hanom ɛna wɔn nyinaa sɛbi ɛnam sɛ amammerɛ ne amane kwan so yere panyini no wɔntimi amma nti na nadehyeɛ ne n'abusua ɛna wɔn nuanom a wɔn nua panyin nso so ɛna sɛbi wɔte emu a wɔn nso so abɔ no fufuo ne nuanom mmampanyinfoɔ a wɔn nyinaa wɔ fie ɛna wɔn nso so bɔ wɔn fufuo mu a wɔn de ɔdɔ sonko abɛtae Berima Osei Kwadwo ɔko awia yɛwura mamensen hene a sɛbi adeɛ ɛtɔɔ n'ani afe a ɛtwa mu na afe a ɛtwa mu no ɛnɛ ɛna yɛdi afinhyiada sonko kwan so ɛwɔ asantemantam ha no aha yɛ fante new town ɛyɛ Berima Osei Kwadwo yɛwura mamensen hene na hemfie ɛha ɛnom ɛna mpempem yɛabɛpii